Anokwasem sɛ se kasa Asante yɛ Oman a enura dua na megidi nanso enura mehye megidi no mo kena sanse nura ebo no nsia na nhuna no ma abakora wa abonten Asante di tumi ne kasa nyemra opemso anum ne tumi wo na sa tumi kuro no nso no ne man made yete ase na kasa yete na bonani a yete yese bosomo no betena no ene kire o na chiwade yenim na chiwade ti yemfa nka no enu nti ene yeso kuma pema apem beba ensuo mu o awia mu o wahyew mu o na frɛ ne ma yete enura na efe keke na hwe kuma se montene so se de na baabia dadin amasa bia bodamfo kura mpie antwe wo muti no a na kire so opem so anum ne tumi wo na pia wo nkwa so sikadwa pia ye prinyin nkire na de ma wo ye pren kwatentene ye prinya nsane ahoden ene ye de ma wo Otumfuo Nyankopɔn ne nananom ahenie ne nye kese ema wiase afa na nyina wahenie ni kai nana anopai mi wo ha na kire se eyema hohoahoa se me ye santini eyema hohoahoa se nana me be pie firi wo mpeso aso na mitimi mema me matiri so so Otumfuo se etu wona ne nana eneme enura sɛdeɛ amamre ne amanneɛ esibi yɛ adwuma amampanimfoɔ enintini ne atwotwo wure bepia Asantema mu sɛdeɛ amamre ne amanneɛ esibi yɛ adwuma ne kwanso no na kyerɛ sɛ efe na efata na de efe mpo ni sɛ so obi yɛ santini mpo na sɛ nura no oni kumase a esan so opem so ka sɛ wo hyemra masantefoɔ enyina said ye beya emono nsia ana no nso ekɔ ne nonkunu biremi ye de sante hema eba besene a ensese santeni bi ahia no ti asantefo manyina ye na enu omo wo abro kire mpo bebre na akire mu a omo so omo ankɔ adwuma mehu menuanom bi a no omo abro kire no omo odem no omo bu nkotodwe ade anidie ade mo opem so wo mu ni Santema mu nanso opem so anum asam wo kaaye no eye adwuma wa abrochire piao na wonkwa so ne se me kwa asamado ami asa abusa me se wokra akwadwo wo kɔ wiase ehimfa na apɛ so san kɔ pia meka atwerom se mpɛ se me san ba Santema mu sanse yamamre efe yamane efe yehwɛ sɛ de Asante sibiti a Asante yɛ Oman etoda kasatwitwie beba etoda ntokwa beba nanso entokwa abampo no ye nyina edropem so na ase de a ye nyina ye nipa baako enura ade baako ye me fe ne se eye na se na MPP fo ho na NDC fo ho nanso esanse nyina ye santefo ma ye koshi opem so na ase yenti no enura yamfa sa ade na anya adwuma yehunu ne se opem so na afre yen enunti ye som Asante ye som political party Asante yɛ Oman so we Asanteni a woda eye tu na atwele dan na bobo wo furu sunsuo na da Onyankopɔn ase so obepie fira Asantema mu eye ahohoaho a no kwasem se nura se de ne kuma se montene so sibitie ofa baabia kyese obi ani ho e ma sabi abodamfo mpo a wo ma adwene nya adwuma mpo sanso opem so ka so obi ampie ntino obi ampie esese tumi wo opem so anum tumi e wo opem so anum wo se tutu se tu bema se tu nyamekese nana wona to de adin a wo mafrɛ wo wona atekra wure kuruwure ne brawure ngoma so menhia kotoko hene kuma poma pembeba nana ani die nyina ye de ma wo enura se de wusi bi ma wo ma no nananom obi yɛ Santeni otimi mema ne metiri so ama empo wonum omunya Asantefo binum pokura kyerɛ sɛ ye senkambe pia Asante a enkamepe ye nyina ye nipa baako na ye de ye hene ene ya pagya no ene ye kyire mu sɛ uyi Otumfuo Nyankopɔn firi hɔ a wono ene ye som no ye som sikadwa ye som Otumfuo
yɛsomopem so Osei tu na da Roma na num na tumi wo na da ama no ama ye baabi a yɛteɛ yɛfrɛfrɛ ne sɛ de nyankonto frɛfrɛ nso anɔpahema yɛni baabi akɔ edini a yɛbɔ a upie firi baabi a na kyerɛ no wayɛ mu a upie firi baabi a no wani mu abanyam sɛ din no ɛno opem so Osei tu ne yɛde nyame kɛse ne yɛde asɔso kɔtɔkɔ hene yi anɔpɛ sɛ ɔte so wasom yɛ wo kyen a na yɛ wo nana kwadwa adu empo kamense empo mfata sɛ mbɔ odini nanso mesrɛ ebɔ odini na me bɔ odini wada ma me mu odin wie kɔtɔkɔ hene opem so Osei tu wo na atekrawre kuruwre ne brawre nwoma so wada ma wo na akonye gi Asante masi hɔ enti saa bre me bɔ odin a nana na ɛyɛ na ase ɛna mede ma wo animuonyam a wodi ahyɛ ho ama bi aka Asante ama Asante ni ba bi anam a opagya ne matiri so ɛno nti ɛna na anɔpɛ mi bɔ odin na sɛ de me kan mi mu odin wie ɛna yɛsɛ mi bɔ odin so na sɛbe mpraduasa magu ho fi na emom mi bɔ odin na mde apagya wo ama mama nyina hunu sɛ yɛka Asante a yɛwɔ ade na Asante nso ɛyɛ ɔman ɛnura yɛde yɛ nana akura ɛnura agyaabo ɛnura ɛna yɛde bibia ɛba na wie ya kyɛ sɛ aberwa nso akɔ den na wohwɛ animuonyam a ɛyɛ wɔno ankasa ne nua bɛma Osei tu kwadam Osei tu nyame kɛse wɔde hyɛ no ɛma ebi ka Asante man nyina na kyerɛ sɛ ɛfɛ menim sɛ aberwa akɔ den sanse ade a ɛfɛ ade a emu oduro ade a na yɛ animuonyam hyɛ ɛna yɛde ɛhyɛ no ne sɛdeɛ yɛhyɛ mmara nso sɛ mu obi ampie na wo ne aberwa sɛbe mpraduasa nkɔbɔ mpu ne mpu sanse aberwa akura wɔnante nkakra otutu taatai eduru baabi obedum nsuo eduru baabi obetranse eduru baabi obegyina home to mpɛ so obehia ne nana bia tenra de ye ne sɛ nananom nyinaa ɛnadem ne mpa ye ma aberwa sɛ de bɛyɛ a baabi aberwa ekɔ no obetumi akɔ duru bɔkɔ na mpa nananom sɛ taakiri ama sabri ya pa aberwa korabe ama sabri bibia nso aye kama ɛno nti ɛyɛ na ase ɛne yɛde hyia hene me ka teme hene ho Osei tu nyame kɛse Osei tu wɔpem so wɔne na meda ne sɛ de keterema da abodwe meda ne sɛ de keterema da abodwe frɛfrɛ ne sɛ de nyankonto frɛfrɛ so anɔpahema Osei tu wɔpem so wɔno ɛna mesom no mesom sikadwa mesom Asante metu emi niema miensa na meni ho agoro me fufuo me kɔtɔkɔ ne Asante sem ya na ema ho hoahoa sɛ me Asante ni wadama ne mesere ne sɛ ye nyina yɛmfa nka bomu sɛ wo yɛ Asante nko ade a ɛma bibia antete yentem yɛnka mom na mpanyimfoɔ sɛ praye wo hoi wo ka bomu a emu na emu yi baako a ebu ebusua dua ebomu tu nanso bɛn ho a ebi asirisibere mumie nyina yɛnka mom na Asante a yɛpɛ no moma ne nyia no kasa kɛkɛ yɛmfa ɛnkyekyere Asanteman sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma nyina nso ebekɔ yie na akɔ nkan na de ama yɛn ɛnura saa deɛ yɛ si yɛ ɛyɛ nkaadom na ɛma mesuahunu bi sɛ so opim so Osei tu sɔde na waka kyerɛ yɛ sɛ bosom ya wie yɛ bia obi a wɔwɔ ne mpatamu bia mfansi hɔ ne enye clean up exercise ɛwɔ Kumase a megidi sɛ bɛyɛ adwuma na menim sɛ brɛ kɔ bra no yi enyame na mesusu ama opem so wɔne ne mpanimfoɔ bɛtena se ne adwene ho ne sɛ de bɛyɛ a Kumase a yɛn nyinaa yɛpɛ kane na wobroni frɛ ha garden city esan nnua a na wo Kumase esan sɛ de na nhwiren agi Kumase afa upie fa Kumase montene so a na kyerɛ sɛ baabi a ayɛ fɛfɛfɛ ɛna ma wobroni ɛto ha garden city of Africa ɛnyɛ Ghana the garden city of Africa na menim sɛ opem so Osei tu abebi o Osei tu nyame kɛse sikadwa na dama kakra wɔbɛsan ama saade yi asan aba na afei no upie firi Santeman mu a wɔhunu sɛ wɔpie afiri baabi ɛnura na ɛfɛ kɛkɛ na wɔhene ba ɛnura wɔhene ba mu sɛ ba na adwo da suom
Wahene ba kwa kopiem e wo kejetia baabi opemso ye frɛ ne sɛn ni honi ni esie no na wo kyerɛ mu sɛ wopemso na akasa ama nei enkasa abere nkenipa atwa ha ahia nanso wo hwɛ saa abere ya obi ani ha ni nyina gyina wo setu a ye som no wo setu nyame kɛse a sɛ bempraduasa na numu asɛm eyi wo gya na numu asɛm wotumi a wɔkasa ne mane ne nananom yetie nti ɛna nura na baabi a ayedin mepɛsi ebɛkɔ ni akɔ akɔhwɛ saa video de kakra ni eba mesa wo bibiri na meka mɛkyerɛ wo wadama Asante ade asawurade Nyankopɔn wadama wo to ne wan sɛ nka bɛkasa kumasi abonte ketia ayewe na ase tutu ban kono fo ebo ne dia na bo emu ase ewura isa josia na nka bɛkasa na ayedai agyeja mo obi atie oboa nye wo die ne bi da Asante na nwotwe na abo obi ania wadama yenzano kwa anase tutu yenzano kwa ezoba ye bodo sebrekete sibanze ngotia ai nane yesauko ezoba bodo sebrekete sibanze ngotia yesaue ai nane yesauko ezoba bodo ese wo ye bema ona wakatie anyumnitie emekasa ho ye bema ona akamla enne no nwotwe na agba ha yedin yi wo ye bema wo bema ewa wo ye bema ibo ni dia ni agba emu ase na ase tutu wo ye bema wo bema pa wo ye bema tiri anya bi kura da wo ye bema nam kura hu se ti o da wo ye bema na ase tu wo bema pa wo ye bema wo bema wo ye bema pepa ntoma no ene be ku no wo ye bema sum nyame kase no no wa ye wo ye bema na ase tutu oni he wo ye bema kumasi abonte pa so ni he wo ye bema me kasa na agiji baabi ai wo ye bema ajibre na agiji baabi a wo ye bema na se bra e Koyiko aya eba koyiko oya bema aye wo say ya mama sinsom na waham ama be bodimpo wa say mama sinsom na waham ama be bodimpo damio yewa na se tutu na pia ye bodi ani abo ye mu ase aye eba ma be bodi bo nyame kase no no aye wa say mama sinsom na waham ama be bodimpo aye yi wo say ye I Asante say no no ye wura na odon ko aye wa say ye say bosie odon ko ye wo say ye ona asemna ha ye dia e kumasi abonte so muni akade da wa say aye na so bosie ye odon ko ye wo say ye what an na dia o kan ma kurum wo ye wa say aye na so bosie odon ko ma fe ngwa ni zuro oni wa ye wura ene Asante hwe ye be so me ye de o so me de obi antimi for so obi an for so ye wura ne Asante ye wura ne Asante na kwada ye wura ne Asante ye wura ene Asante TV no so ye ba so na kwada ma so ba so na ba ne ye wura ne Asante ne Opa unya odia na nsum no opa nya dia tu no no fara to chance dan so enfa ba dia be sum no dia be sum no odia opa onya nyame ma onya nyame ma me hawa fa ko shepo epuna da odi so guma anya we na se akotu Asante ro ye ura so we Asante nia eya mo enye
ɛyɛ amemo ametiri so na kyerɛ sɛ wamammerɛ ɛfɛ na wamammerɛ nso ɛhyerɛn midin ɛne DJ KA